Mayen fan concern for fraud emu na akwan anasa kwan kwansini 36.7 kilometre road a efa brokum de ko sekwa no nyamia ni mu ne won mu kire mu akwan ne de enye kura e wosa ban tu anamo bra ho no behwe wona wo mo ka bi wo mu nyina wo mu mehwe na wo mu awon fi se de kwan na ye no nkwanhia na di mu enye no so a na se nipa kura na nam so ahwe wo mu nkwanti wo mu afa Adom TV so e de tompanifo anim se yemra Afempinu ene aduonu ena je Adom Limited ehase eyi sabo frequency aduasansia ene akirepon son a efiri brekum ekose kwa na bra wodi ko tara idi nkan eguso ena woja adwuma no to ho wa ma meto aso biom efiri sa bre no ekwan no atete apansam kura portals ene wokwan no so ane senti ahyenkafo ne akwantufo efa so no wonom nkwan ede sane mu yamane boni ene ahyenkafo bi a wonom efa sa akwan yi so etwetwe nkomo na wonom ekire ohawo akwan a enyi ede ba wonom so kwano ena komode ma contractor ba ogu first coat no eno ano no onyam egu second coat no nti ma first coat no sa tutu ye ti e be sere so me de o ma fele ni nyina prekuma na ya ye de yetime ye aju e ma ye ka no enche na ye wo fita mu kakra na bibia se wo kakra na bibia se wo nti eno kwa ka ho kakra na utai na awe tu to ta ye enche utazo be se enche enam se ye to dade shima enche na ase kwan no ase ne ntinu aninti ama fe ne so akosoro ye asai pa onam so autodade shim kura ni 3 days na ase tutu aye portfolio so akese pa boma timu se e wo so ka na anka omoye kwan no be 2 to 3 years ni akwantufo bi nso kire mu se tebia kwan ni wo mu no anyade a wonom anigye ho kura esan se ahyenkafo a wonom fa so no ahyenti abo no edene pa eno da nchen a o kire mu se kwan a enya no edin sunsan so oboni bebre ababija wonom apomuden ene wonom adwuma so se kwatubere kondie nyamia ni ne kwana asepa omoye enche kura nso kwana tutu kadro fo no se ne omusi charge ye no fat ya nkanye kwan bia ye short journey but enso na nsa kwana nyenti no bone dene na on sameye babi kura banye kutare kura bi ti se kuro bi wo ho efra tanso babi kura de ho no manye ho kakra na ho ni na ye mfutu kwan nti ke sra ban se obabo ya dia nko hwe se kwakwa no na sa kontent na ode ma no onne ne nkasa na on sameye adwuma ne biom kanenye ebe wo so sa babi ebe fa kura ne fa babi kura no ye ma hye papa pada bibi kura ba wa bra ho na nyina de no sisi yo ya wo na nyina yo ya wo be da ye bibi na wa no kura ye nya adwombo ne ama se wo kwa chini no bia wa ho